Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyne, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Owura Kwame Tanko yɛ journalist, odi ne dwuma wɔ Angel FM wɔ Kumasi. Na ɔde nsɛm bi ato dwa, ɔkyerɛ sɛ ever since a wɔwoo no wɔ Ghana ha no a wanyia abedu mpɛnpɛnso a wadu yi, Wohu president a wayi akwan sen his excellency Nana Addo Dankwa Akuffo Addo. President bia nni hɔ. Ɔkyerɛ sɛ, sɛ ɛyɛ akwan yi na yɛde to aba wɔ Ghana ha nom a, anka 2024 abatoɔ a yɛba abɛto yi, anka NPP foɔ wɔn bɛnya over 1 million votes a yɛde tuu ɔmanpanin dada 2016 no, nka yɛbɛnya, NPP foɔ bɛnya koraa na abo so. Nti His Excellency ɛba no akwan yi deɛ wayɛ ade papaapa. Ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ journalist. Government bi ba na ɔyɛ adeɛ a ɛyɛ a ɔbɛka. Government bi ba na ɔyɛ adeɛ a ɛnyɛ a ɔbɛka. Ɛwom sɛ NPP amanyɔkuo yi wɔn face hardship kakra ɛna economy no ɛho akɔ akyew a Ghanafoɔ ɛkasa a nneɛma nkɔ yie nti kɛ ɛbɛyɛ a NPP foɔ wɔn nhwɛ na wɔn ntoto nneɛma because election year ɛna ɛwɔ mu yi. But yɛdeɛ no to nkyɛn a, no president a wayi akwan wɔ Ghana ha no ɛsɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Na abusuafo, yɛntie nsɛm a Owura Kwame Tanko de to dwa ne yɛnsan so mmra. University ni hɔ akwasi bi akyi hɔ. Mímí se. Yɛwɔ baabi nneɛma bebree wɔ hɔ a na nni hɔ, wɔde aba. Hwɛ ayi Adutwum kurom hɔ, saa school yi a wɔn asi no wɔ girls school yi, girls school bi a wɔn STEM school yi, ɛno koraa yɛsi de wɔ si bɛyɛ three or four wɔ baabi baabi. Wɔsisi egu so, ɛkɔ so paa. Na wɔpɔn ahokyerɛ yi a Ghana yɛ ni sika nyinaa o, wɔtu saa na mo yi wɔsan tua yi obiara bosomi so, obiara gye na ketua. Wonim honest assessment a mi metumi ayɛ afa aban wei ni. Ɛyi Akufo Addo de wayɛ adwuma. Biribi te sɛ mi de bi a meka ɛnu a mi hyia panyin bi koraa, meka kyerɛ no sɛ ebi te sɛ akwan aban wei ayɛ akwan tumi ɛsɛ aban bi a waba de sɛ yi a yɛhu. Kwame, woka no korɛ si yanam watɔ me. O mɛ mɛ deɛ, Nyame ne nɔkorɛ nim nie. Saa wobɛnyina kyɛ, Kwame. Sɛ nka every 4 years, every 8 years, akwan aban wei ayɛ no, sɛ yɛka nokorɛ na nka aban bi abae ana nka ɔreyɛ ne saa, I am telling you, nka Ghana nka nyɛ ne sɛ yɛsu akwan ho yi. I'm being frank. Ɛno deɛ, I give it out. Me sɛ ɛno nko ara na megyina so ato aba a, ah, ɛneɛ NPP will still be in power. Sɛ ɛno nko ara na yɛgyina so ato aba a, ɛna woyɛ no firi hɔ a, another sector a mahu sɛ ɛno nso mabɔ mo ho mmɔden ɛyɛ education. Saa sector mmienu wei ɛyɛ adeɛ a sɛ Ghanafoɔ adwene kɔ sɛ ɛno so ɛna wɔn gyina de ato aba ama NPP aban a, NPP wo ahwɛ a, more than 1 million% vote kura wɔn bɛsi anya na deɛ mi. Abusuafo, nsɛm wei ɛna Owura Kwame Tanko de ato dwa. Na abusuafo, ayɛ mepɛ sɛ mebisa NDC communicators ɛna NDC bloggers ne bi a wɔn kasa wɔ social media sɛ wɔn bɛtumi ahwɛ Nyame anim aka nokware paa. Aside politics a wɔn ɛyɛ, yɛnim sɛ wɔn party NDC wɔ opposition a wɔn pɛ sɛ wɔn ɛba power 2024, which is normal because ɛyɛ politics. But yɛde ɛno ɛto nkyɛn a, NDC communicators ɛna NDC bloggers a motu mfutu ɛde egu Ghanafoɔ ani, moyɛ propaganda akɛse, mobɛtumi aka kyerɛ yɛn sɛ ɔmanpanin dada Mahama ɛyɛ better than His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo? Sɛ woka sɛ aane, wohwɛ me na woka sɛ aane a, wodi atoro, ɛnyɛ nokware ɛna woka. Adɛn nti na wopɛ sɛ woka kyerɛ me sɛ president a waba a wayɛ akwan ɛsen president a abɛtena Ghana akonnwa so biara? Even ɔmanpanin dada Akufoɔ koraa a yɛse obɛbu amambu no yie koraa no, wantumi anyɛ akwan te sɛ deɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wayɛ akwan yi. President a ɔde astroturfs, president bɛn ɛna wa wabɛbu Ghana mambu a ɔde astroturfs aba ɛsɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo? President bɛn ɛna wayɛ interchange ɛsɛ Nana Addo? Interchange sɛ mini ambulance, one district one ambulance. One district one factory ɛnyɛ nyɛ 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 koraa no, Ekumfi juice, Ekumfi factory yɛahu sɛ ɛwɔ hɔ a ɛreproduce juice. Elimina, wɔasi habɔ. Schools adan si mini. Mpo NDC fo, Ɔmanpanin dada Mahama a ɔbɛkɔ ɔde green book bae sɛ ɔyɛ infrastructure king no. Green book nneɛma a ɛwɔ mu no sɛ yɛde ba physical, yɛde ba honam mu a, na yɛde His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo nso ne de gu hɔ a, His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ne de 1%, 1% pɛ koraa, ɛbɛyɛ more than deɛ Ɔmanpanin dada Mahama ɛyɛeɛ ɔde green, ɔde guu green book mu no. Ɔde free education aba. Ɔbae ɛnyɛnyɛnyɛnyɛ ɔde NABCO bae ɛna Ghana youth bi ɔmo atena fie akyɛ anya bi yɛe. Ɔmanpanin dada Mahama ɛka kyerɛɛ graduate fo sɛ ɔnyɛ magician wɔ create jobs. Ɛna NDC ni panin bi bɛkaa sɛ woawie school na wote fie na wohwɛ na wonyɛ adwuma nyɛ a, gyae dede no, woyɛ dede too much, gyae dede no a woyɛ no na kɔ nwuram kɔtwitwa serɛ kɔ bɛgyina kwan ho, obi bɛtɔ na woanya sika. Ɛnyɛ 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 His Excellency Nana Dankwa Akufo Addo bae, ɔde NABCO bae ɛna wonya bi yɛe. President a ɔka kyerɛɛ nurses ɛna teachers sɛ ɔntumi ntua alawa. His Excellency Nana Dankwa Akufo Addo bae, ɛnyɛ koraa a ɔbaeɛ yi ɔbɛ renew alawa ɛna nurses bi nya bi tua wɔn school fees. Enti mo a mokasa wɔ social media ɛretu mfutu, ɛresu frɛ Ɔmanpanin dada Mahama sɛ ɔnsan so mbra, Ghanafo bi a moresu frɛ Ɔmanpanin dada Mahama sɛ ɔmbra no, Mo gye di yie paa sɛ ɔmanpanin dada Mahama ɔyɛ better president than his excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Yɛde his excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo gyina nkyɛn as president, yɛde ɔmanpanin dada Mahama gyina nkyɛn as president a, yɛnim sɛ his excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo yɛ far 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 better than ɔmanpanin dada Mahama. Ɛba no vice president bi nso a, yɛde his excellency Doctor Bawumia gyina hɔ as vice president. Ne yɛde ɔmanpanin dada Mahama gyina hɔ as ɔyɛ vice president no a, wɔn mmienu hwan na wɔaboa ɔman Ghana? Adɛn nti na yɛkasa as if sɛ ɔmanpanin dada Mahama yɛ saint? Adɛn nti na yɛsu sɛ ɔmanpanin dada mmɛgye Ghana? Meanwhile, me ne wo mmienu di adanse sɛ ɔmanpanin dada ntumi mmoa yɛn nneɛma a mabobɔ so nti. But because of polictics ɛna Ghana 8 years aban wei ba ɛsɛ yɛtu no, 8 years aban wei ba ɛsɛ yɛtu no. Ghana fo kasa because economy no mu ayɛ den, yɛnyɛ sika, sika ni yɛn bɔtɔ. Hey! Wonyɛ sika nso wonya 10,000 Ghana cedis ɛma wo girlfriend sɛ ɔmfa nkɔtɔ enwi nhyɛ ne ti. Journalist fo na mo sɔre a mogyina radio so, economy no mu ayɛ den, yɛnhu yɛn left from yɛn right, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛyɛ the worst president no. Companies ba mo hɔ ɛbɛyɛ ɛbɛma mo sika sɛ moyɛ advert ma ɔmo. Moyɛ advert no a, Ghanafoɔ hu advert no, ɔmo te gu so ɛtɔ a ɔmo san so ɛbɛ renew na moyɛ advert foforɔ. Journalist fo, monka nokware. Sɛ moka sɛ NPP nkɔ na different person mbra de a, fine. But journalist fo na mobɔ aban wei akyi, titiriw paa TV3 fo, ɔmo a ɔmo gu hɔnom na ɔmo nim ɔmo left from ɔmo right, menim sɛ ɔmo ka nyo as journalist sɛ ɔmo nka nyo, nsɛm hu nko ara na ɔmo di. Nti me de megyina ha ka sɛ no president, no president a ɔwɔ Ghana hanom a wayi akwan ɛsen His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo te sɛ deɛ Owura Tanko ɛka no. Ɔyɛ journalist ɛna ɔka, wahu nso na ɔka, wahu ɛna ɔredi ho adanse. But Ghanafo bebree abu ɔmo ani agu nneɛma pa His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ayɛ so. Ɛna corruption, ɔnkye nkurɔfo ngum, ɔnkye nkurɔfo ngum. Wobɛyɛ president a, na wakyekye nkurɔfo agum bahat bahat. Na afei sɛ ebinom de ɔmo ani kan ɛna ekura position ɛwɔ Ghana hanom. Ɛwɔ mu sɛ corruption na ɛkɔ so wɔ Ghana hanom no ɛnyɛ. But bisa ho sɛ corruption no ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na ne pɛn so koraa nko a. NDC foɔ ka ɔmo ɔse Nana Addo abɔ besia bebree, yɛhu deɛ ɔde yɛ. Nana Addo abɔ besia, yɛhu deɛ ɔde yɛ. Yɛnhu koraa no free SHS. Mmɔfra from 2016 ɛbɛpem 2024 a me ne wo kasa yi, Nana Addo atua ɔmo school fees, ɛyɛ nkɔ mmɔfra ketewa. Akwanya His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛyɛ president from 2016 ɛbɛpem 2024 wɔayi ɛyɛ akwan ketewa. Na NDC foɔ mbesi a moboroe sɛ mode yɛ deɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛde ayɛ bi a, nka ne sɛ yɛni. Nti ɔmanpanin dada Mahama de, wontumi mfa ho ntoto His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no ho o. Because I know, me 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 mempɛ sɛ mɛyɛ blind. Ɔmanpanin dada Mahama, Terminal 3 ɔbɛyɛɛ, Kasoa interchange ɛna Circle interchange, nyɛ two ɛna ɔyɛɛ. Osisi yi blocks, yi blocks ne koraa wɔn complete fa. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bae, wabɛ complete yi blocks no ɛfa koraa sen deɛ ɔno ankasa sisii no. Nana Addo asan so asi more schools koraa aka ho. Schools, more schools, ɔyɛ free SHS, asan so asi more schools than deɛ ɔmanpanin dada Mahama ɛbɛsi no. Nti Ghanafoɔ, deɛ na mopɛ sɛ moka kyerɛ yɛn sɛ ɔmanpanin dada ɛyɛ saint, ɔyɛ good, ɔyɛ better than Nana Addo? Hell no, it is never true. Ɔmanpanin dada Mahama, you are not coming today or tomorrow because wabɛbu amambu ni da, yɛhu nea wɔyɛɛ ɛna yɛnim deɛ wɔsan so abɛyɛ. You are not coming anywhere.